Sinya contemporary no kronumra asem ba ya no krono oyiri kwato ho emunya wadama ho adama no ese position se be adai na no kro o na mujo gotopu se fatakura no krono se di ne se fe so se be obetba che obia no bia mo bi obi ofri chame o chame ne ye chame your friend Frank go says na de tie ne say abusuadi a ye kan ho asem say afie no nipa 9 obudin your friend Frank o say esibe Focus on you tomorrow. I wish I did. I want a order that. You're calling. Asa. Pacho, vamos ao Sebi. O Sebi. Pacho, me dá mais certo é quatro. Eu vou fazer o som para o moço. Pacho, me quatro anconha. Não mais quando. Ti. Well, this is the good night, my audience. And I'm going to answer me. Why? Do not you know? I call nine my monaka on me. Me Pacho, do not you know me come on. And then one more chance. Why? And I'm not jamming. Well, we are man, if you fear me, one fast pardon. And you didn't quite a question. The question is here. The question is here. Actually, me penami. I decided not to be you. See the baby, and it's a baby among some. I don't know what that's. Tiens, l'homme. C'est ça, bébé. C'est ça, tu vois, le corps est pas ça. C'est ça, tout le monde m'a pas cru. Parce que moi, nous faisons faire des choses. C'est pas tout le monde. Pour tout le monde qui a des mains à faire. Tiens, tout le monde nous fait faire des choses. Bako some says to yourself the bunny. Sabe, wako ma ori ga feke tei. Bobo to chinu sabe, eya do ko asampa no sabe, munim sabe ya fe go kuru. Munim. Odi sabe asampa na fe go kuru. Amano ya ko mi ho. Etie. What I say? So makuma no ko asamaka. I'm not supposed to go here. See, the man in someone for Tamoke. I'm not going to cause one more. See, the man in the man for Tassa. Was there a new home? Let's have somebody say, I'm not Asantehene, Offinso what's here. Sabe, with your food, security. One to Asantehene and to the chat that. So on peut so sabe Santomai o to na dia so be bibia duru fi sano o ma de ni ho e me yo ho o ma sika so so ti bi to do koreta o do ko se ba ya no Jom so sabe Asantehene wo ha mo di dwato o ma ho o so ma me ya peso hima akokode aso no wo na ti be di ye o ko ya to na so de ko achirem sabe Asantehene o ma ho Jom so wa wacha se adu ashemfo akokode asifo edu atoa eripa du motwe Yom sebe odi akodi atoa sebe bia do ko faaye ana de sie no so ba se ni pa no yin do ona de sie sebe yega o ti ha na ni mo ha ya o se ba your friend pebe na so so ma be ja ha se bread wo akodi asifo ashemfo e bo ko du se bi pa no on carry afi asifo ho Yom. For seeing the Buddha said, the debate of Yabrua was a stream of opinion of money or more or did the brain. And I showed the benefit of Hanum. Yom, so somebody by was a soldier, this Shibiako.
Nipa jẹ́ wọ́n ní mọ̀ ọ́ wọ́n sì mí ru àdó obìnrin òmù nyinaa. Eti. Ẹ̀sìn bẹ́ẹ̀ máa náà wọ́n sọ de ne kọ́ àṣọ ọ̀yà ṣìṣẹ́bìnrin no ọmọ sọ ọ̀nyà ṣìṣẹ́bìnrin ọ̀nyà de ṣìṣẹ́ ẹ̀dá sẹ́dá wọ́n ká fa wọn. Eti. Wọ́n ká sẹ́sẹ́ bẹ̀ wọ́n ni mo jà paa. Eti. Wọ́n sọ bá yẹ ọ̀tún ní bó wá sẹ́ na bó tirẹ̀ wọ́n sẹ́ yíyí ọ̀mù ní ti ẹ̀wù nìkúrẹ́. Eti. Tí wọ́n máa sẹ́bẹ̀ afánijá sẹ́ yíyí ọ̀mù. Bá yẹ ẹnu mo nyà sẹ́ ẹ̀rọ àdó mi bro èmi sọ wọ́n de nìkúrẹ́ na yẹ ẹ̀dùnmọ́ ti yíyí ọ̀mù. Eti. Wọ́n di mọ̀ nánánum kọ̀mẹ̀tì sẹ́ ẹ̀kọ́ yíyí tí nípa nùm. Ẹnna mi asa kọ afa ẹnna sẹbi ọmọ ká sẹ nípa ọyìn nù wọ́n ẹni sẹ paa. Eti. Ẹnna mi ọmọ ká sẹ ọdọ mi buru ẹja bi ewi ẹmu diẹ sẹbi ọnyẹ de sẹ. Eti. Sẹbi dodoɔ no a yɛ ba yɛ ma nananom yɛ bá sɛ yɛ fún ma nananom soso dàbí sɛ yɛ nipa di sɛ ɔwɔ nti no ɔn sɔ ɔdún ma dodoɔ la k'a fa adi a fama no. Eti. Sinanam dodoɔ no a kakra no a ká sɛ ɔyɛ wɔ adama eburu diɛ dumienu no ka no ɔdún ma wuli tɛ so da yɛ nsɛm wɔ mu yaka no abosomnum sɛ bi wɔ mu sɛbi abosomnum wɔ mu ɔmo agya tum sɛ asi yanni nso sɛbi eyi firi hɔ tie wɔ adama eburu ɛsɛw tuma sɛ yi hwɛ mu hɔ ma yɛ. Eti. Ɛbaa no sɛ sɛbi maka mo nyama mi mi ni tɛ so da yɛ na mi kɔ pɛ. Eti. Jom onya bɛyi ɛna asanteman ɔpɛ nso ɔkyekyere n'adeɛ ɔne sikadua na ɛda sɛbi abrawo na ɔpɛ mu asɛm na ɔbɔ mpa yɛ kyerɛ sikadua a ade ɔkyerɛ na ɔma yi ne nyinaa ɛde akyerɛ no. Eti. Jom sɛ ba yɛ si danfrempɔn deɛ ɔyɛ yɛ ni omiya mi sɛbi ɔsɛ kojú ɔkɔ ɔwia pɛ so ɛna sáà de ne si yɛ ɔbɔbɔ ya bɛsi ata kɔbra so sɛ mo asi ni anum osumnum dam so mo ka ho. Eti. Jom si ba yɛ ɔkan ɔsɛ sɛbi abosomnum deɛ deɛ ɛkyɛ to ɔbɛn sisa no ɛnyɛ mi hɔn ko ne bi da ebi da bebrebe kokofu bi da hɔ dwabe bi da hɔ sɛbi bebrebe bi da hɔ mɛnse sa no suta bi da hɔ ɔnse sa no sɛbi ɔnyɛ ma sɛbi adeɛ ɛwɔ hɔ no ɔnama ahyɛ ato no ɔnyi firi hɔ eti no asɛ ɔbɛn yi kɔ ɛyɛ sɛ ahyɛfo na ka no ɔbɛnya bi efiri hɔ asɛm na ɔde to so ano no. Eti. Jom Eti. sese bɛ ba yɛ mo wɔ tobi di si na mo de fa ha na mo de yɛ seyi na mo buru su nyinaa kɔtɔkɔ ne baako pɛ ɔsikɛdɛ so wɔn na ne dia abɛnja so ne da na kura no ɛna mɛ se no ɛnua na bɛ yɛ adwuma bibi etumi sisa no. Eti. Jom si bɛ ba ɔka kyerɛ mo sɛ abansi akasɛ ka mo ka no. Sɛbi ka mo mu sɛsɛ asadi a kan fa bɛ gyina ama bɛ kɛ kata kɛseɛ n'asɛ kɔmɔ sɛ wadɔn buru ɛfɛsɛmɛ nyinaa wei na bɛ sɛ sɛbi ɔsɔ yafi etu mu na ɛsɛ sɛ wadɔn bɛ so ne kɔ wɔn kyɛw so ɛhwɛ so ɛma no kɛsɛ bɛ kɛne kɛsɛ kɔtɔkɔhene wɔn ne ka ne dia mo mu no kɔ bɛ yɛ no. Eti. wɔsi sɛbi ampa ɛba ne datɔ bɛ n'anim a wɔyɛ bebree. Eti. Jom sisan bɛ abrawo ne ta kɛseɛ ɛwɔ ase ɛnya de kuma o bɛ sɛ dakisa ka na kɛseɛ ne kɔni hwɛm n'ase bɛ kyɛnse da ohun sa mpa ɛnti saa anamma yɛ bosomnum da hɔ na wɔn kɔ ase nipa da ɔka nkwaro o nhyɛm bi o nka ho bi a sɛba pɛ so hɔ kɔtɔkɔhene na wɔn sɛ bɛ aba na ɔka na kɛseɛ na wɔn sɛ bɔ nka ho no na ɔno na ɛbɛ da ano. Eti. Wɔsi sɛ ɛnti ɛna ahyɛnfoɔ fi bɛyɛ hanu na ɔmo de ho ne de bɛ ntira
Edbentra. ATI. Jom. Sabi Abrao. Edibeti ena sirfo. Fibesa hanu. Omeda kunyano. Na feso hima meso nyako. Sabi ahu sampa ade ase odekwa sirem. Na sabi Abrao beda nim. Na sabi hoda fakoto a. Na mom sabi uko di musikadi. Na sabi mutu ho. Sabi dey na no. Na kotoko ne hu no kure. Se no kwali ni sabi anu koto no a. Na sabi wudi ko etutu mo na abecha o tutu ababo abecha me. ATI. Se sabi otu sabi anu ho becha me e manne e machina no kure no ene be se no ene be yaduma. ATI. Se sabi de bonia ye. Jean we have to so bienu. Papa yo ye no peja no ebeya na hima o kokodi asim na we no won kaya. So be na ko se mesa kwa so be di no atena asudwem. Jean se ke ba ye kura na se fa kokodi ase. Na yu ma ye se mpa o na mo be di akonwa. Ka fa kwai. So na proti ni bonia ya ka ba yesa. ATI. Church of Fono, what is your Says I was say a man of a moon. Me no me answer wo ye. ATI. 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 Since so no for so bad why yenti. Bo ba egura no se be anfa ke be se be de be am ka jibu se bia. Adu me nanti sa bia say. Bibi sa ma no so no ayenti o ti ma. ATI. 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 I don't say we can say sabi. Many of us are simple. Now but that's for addition the omo ho. Obetu na manim ananum kotoko ni church there. But when no mama chama dwini. Say sabi yes for no de kokko ho no. Asantehene. So what that's about the famous hanu. But this can one be a moja ko ni bia. ATI. So sabi asem na ni pa ho dia. Sabi mo an sabi ade ase do wo mo no. E na say say ya nwi mo ho ana. E no mo dai. So mo ho dia na sabi nipa no, ho na fama no. Se kotoko hene. Se sana se ba sa. Se akoko da so mo dibi. So sabi o ka so otwomodi o ka ho. So mo kura ho ba o mo ya konya ni ye. Se akoko da so ba kura ho peja konya no. So mo di a che ta shem e na kodia abeto kotoko na enim sese. So we say be go say. So ni mo so hwe mo a say evian mo fresh m kind no na hwe mo na dem ba ko na so due ba ATI so this no abe hu omo ho ATI this no way asi for mo way what does it mean? I got one is a bit wrong. How much?
Jump. ATI. Jump. ATI. Yes, no, Kasa. Jump. ATI. Jump. ATI. Yes, no, we are Casamu Mahaya DY. Yes, no. Jump. We don't know how much ATI. Kasa Eslamo. Maybe say Akonia Piera. Kasa Chile. Says something, says that the boy, few about 2 moon. I want to say, Jump. I want to say, my permanent and that. ATI. Jump. ATI. The person has a more cash for one. For so, would you want to say, Jump? Sumutia, Sabutia, two hours a friend never rara. ATI. And about Masakotia, and Sabia Babua. This is 1530 to 1580. From one hour of Baltimore. ATI. Young couple. Jawa, another day, Baltimore, another Jamaica. Now for the Jamaican. ATI. Another walk on Wajua, another walk on Kabua, another walk on Mapuma, another Kuyajua, another Jamra. Ana banojua ona makohima ona ko du Offinso ATI omni abe du fio afo so na mo ko Offinso ATI okobua okokumase kajua ne jamra e ko sefi duma na afo ATI Jump. The one I said about not to our 2 chippy fair. All the room about Yamuka Kunano. ATI. Jump. Nobody to one dear. And actually, what's what so? So the Coco, that's all. ATI. Jump. Sabe do na fazo akura do aso so ase ewo ATI so do na fo hina wo yi so do mi se se so mo dia sabe o ma ho se pa na ba hanti so bien me kama kawati ATI Jump. So now I try to hold the woman what it. So was in war. So the cross of one go worry. ATI The go kunga so nyano so no fa do one move. So of look as a phone. ATI So of no one. One another for Bukuya, say no ibu. Eno jaji. Na ko so de ase no. ATI
So sabi ati somebody be go ati. So you wanna go there church the fa ati. What is in town? So if na do ho. So when I do what we have to do, sham. I do because Yancha, who say who mama nira, sham. So the boy was wrong, you are not so beautiful. Who say kuma, no which refi, and the person wanted to wa. And I said to you, but I'm sham. And I have jam from pong. Also, what I saw in a square your person. So, what you have buy about your person? Say something, so will Chiwa, Fimakwa, as a soup about Koko boise fe biska fe ye obo so ase wo ATI dibela bodo kawi yom so be go go so master wa ka chere mu ATI che wa de ko be poso che ko be bakrum se fu ho se ko do person enam sa no so no ba ye no afa no se be yema ndi akonya ni biu ATI yom Jom ATI Jom to sabe ase ti mo be si sabe atakwa se die ho na no meni ewo oro so ko fa sabe keke za pon ba ye o so ba ko nyɛ ho a enye ye no me da fi ho se ti die be be bobo ATI adai Jom ATI sadai Jom na mo ni sa no kro ni nie na mo sabe mo se sa no Jom ATI Jom go to ponu na no kro no mra Jom ATI Jom se be basal ba ya bunya mo ko maso kwanta ni ho ka se be muni no asam ba ya no kro no oyiri ko to ho be bunya wadama ho adama no pesa position se be adai na no kro o na mo jogo tumpu ATI se ni ma sa ga mfata what is ATI se mfata kura no kro na se di ne si ade bi ho mo ma be se ho le ko to bo be ram to go visa pon wo no Jom ATI Jom ATI Jom so do so be catch no say ru ado be bru visa pon ado be bru be so be traffic so bunya so ya de se de na president for no a wọ́n sọ wọ́n kájọ pẹ̀lú ìfẹ́ pẹ̀lú ìfẹ́ ẹ̀ múnyá yìí kò bí ẹ̀dùnmí kan wọ́n fi yìí na díẹ̀ ni wọ́n díẹ̀. ATI Jom so obi a mẹ́dàdà yìí nọ sẹ́fẹ̀ so sẹ́bi ọbẹ̀ tí wàá kyerẹ́ obi a ọbẹ̀ tí wàá kyerẹ́ obi a náà obi òfin ATI Jom ATI Jom onua adome bru Jom se ko nye biere ni ho se dom ha a se be Offinso se tu lati chire ye
na ɔno asa di ama no na ɔno asa aba sɛ bɛ ɛdɛ no kɔ yɛ asɛ sɛ wɔtɔ no so ATI jom sɛ bɛ ɛdɛ no bɛdɛ kɔnya sɛ tu spagya ne di ma no ɔno na akɔ ɔsa aba deɛ kyekyere bia wɔnim deɛ bia sɛ na mo kyerɛ no ATI jom si asimfo no ebi na kama na di mo so nim ni nyinaa ase so ho sabe na wo so free wo semni dia no me da so dia wo nka ho na wo so free dia no me na so dia na wo de we semu a ba che oba na se amo hu sampa wo ka na so wo nka ho ATI Chieftaincy fima kwa chiwa na fima kwa si wo ho dia se chemi no me na nka no kokwa bo asase wo ho so anu famra ATI do na for there oye frim mo de mo ton no mo ni mo yine kokwa bo chiwa fima kwa ona se wo ho so mani enu mmienu anwo yesa na wo ye ATI adwo kodwa na wo mo na afo ATI onadwa amaboy maso anwo kokko baso anso we so mo amo ko staff no no so mo da rezero ko na imano omo we mo amo ko se bi ni mo chance na Abrante o buta ko Abrante as informed that is the by Abrante o ko se bi ana ho abi o we asemni o so ko se bi we say but mo ka nya mo ko chance Banyo ko ka ko sebi yesa mo mu amanu ai odi de sei obe boama o fi be mu abrabo ase ka tuturo ana ko sebi What did he say?
Amagwatia. Uma me dizer. Sana na Offinso. Akwa boase. Yeah. And I'm not jamming. Well, Offinso, you offer us a pardon. And you didn't quite a question. The question is here. The question is here. I actually made a pandemic. That Benny, two was it. You will tell somebody, everybody said, two was it. What did they say? What did they say? Offinso. Huh? Abonajua. What is that? Somebody in our mobile name. A mobile of your name. I don't know who was it. Simon was a general. So be away, piano. Was a general. So the dean of the general brain. Okay. And you didn't say, the family. Some of us are your but your family, a great Benana, Mamma say, Mamadi, Yatobra. So was a job to do her. Benana, and the between. I don't know if it's a camera. Jamie. What's happening? What's happening? Your friend, Frank, says, now, dear Tiana said, I was a dear, you can watch him to say. A few Nippon 9. I have friend Frank or say, SB. Focus on you tomorrow. I was a dear one. Order that. Your boy. Asa. Pacho, what was it? But I made the magistrate here a quadrant. What was also almost. If I made a quadrant, and I'm not quite on. Well, this is the good name out here, and the one answer me. Why? Do not you know a good name and Monaco will be? The Pacho do not you know me come on. Anyone more chance, why? I put you in one said why. But you also, this is a. Also, well, this is a good name. Come to you. All my medicine. I do. Offinso. Yo. What joy. How to you no money. Also, go to hobby. Baby, Nana, I do a boy. Nana, I do a boy. And we will all go to hobby, and that's what could be. Continue na era tea, you know. I need to be so good. I need to coding. So what you push your gear? Me, I want to push your gear. So what do you do? Come on, rotation. Penny, who do that talk of never? Nana, let it go. Nana, Otumfuo chairman, but your friend me to fukuna dubani. Men and Nani are Bravo. Who do that talk of never? Me to call Commander Nine. Who say the same? The friend me to fukuna dubani. Who cooperative for me? From the job for you. But there. Can't you see the person at chop them? I'm okay. Never okay. Who do that talk with me? Who do that talk with me? The corner, Nahima. Did they say? Let me have what?
Oko committee for the numbi. Who knows if you are going? Your former not also. Otumfuo chairman, but your friend Papa Kofi. Me na nane ekriadoa. Me so me de madisi di koma. Tu na fo. E ka 1-0. Ko na fo no ron kasa mutio vai. Ko na fo no kasa mutio. Otumfuo chairman na so mo de. Ti. Ko na fo no ron kasa mutio. Vai. Otumfuo chairman, madam, me pa cho friend me. Nana down kwa ajimandia. Vela na ha. Kwa down, e friend me down kwa ajimandia. Me pa cho me fi bonajo ase. Me nana fi achewa. Oko committee for the numbi. Me pa cho ko nana hima. Oko committee for the numbi. Wa ngobi. Ti bo omuso bia na obedi e. Contract na you hu fi why.